so sem man homene so da chinti Gyasehene wo Efutu nenyi kojo sei wadi adehwere mu ode ato Ghana ban nim se wosrada Efutu ene go mu okireko wono mo hye no ya mamenti be ho ase abanti empanimfo ye hwe ehye ne nsase ho nsem so no omo ani mra ho no meto hye ne ye mu omo se be ya dache enchirima enko ho ntokwa Omanfo ebekaya Adom News nsentwofo ede betu dwase so kopie mu ewogomua okireko a nsase awodo bi ewo ho langas awodo bi ede mfidie ekogun nsase ne so edwiri so ama omanfo ana womo wo ho no homu de etuo edi wonachi ama womo edwane na we ena nsentwofo nhie mu ekoso no Gyasehene neyi kojo ede abetu dwase ende ya ekokot ha yenya be ochekofo yenyo nwa atwere biada wonta onye kokot nte ya asem na abaso nte de kasa yeken onhwem ye di nda asase yeda osane last commission Cape Coast di bia ye bia yenka atanyina dedi afi apim ahakon edokwa akon wa wotintim rikata man de ye di mu yenka atanyi na asase ndo adwuma na obi finchase ne da suso abale krata won ho de ye da no omontan wo da mara na mmom mon kan chen de obasa yenka atan da kama gumafo ono ye yendema onye ye yempe atwereko yempe de tochinedu yempe gidigidi nti ye kan ya asoma cha aban de obi biala on ta asen kata wo ho Cape Coast Lands Commission no hwe yenkata awon ta asen so a court wo ho yempe ntokwa biala yen tochinedu ya sem boko awon ta asen na court na ya kan bobo mabunu a womo ewo empatem ho nso ensem a womo de to Adom News nsentwofo enim no ebini won kasa no ontwinu fu dam dwumezi no ho na nyaza Efutu ye betena ho de maz na akodo say de maz no kodo a ye nyin nzi ne bokọ kra ma odo hu ne de sabi obohu nti yen ka bo kakra ne atechafo wasase sabi yankar ya pamde fidu na mum se ohu kwan ba bohu mpanyimfo wanyina trase me ye to ye ya ya begina atu na mum so osine bude ompena ene ba famra kwan do nti yesre mpanyimfo yina de obi bere wata asase wo atechira asase de no obabanyum na mpanyimfo yina hia na yi owo bia no wanyina aka